Oh, Mama, Okuro, Opata se ojaye, aye isamo, Yami. Oh, Yebe Yudi na ye. Wankasa die pa na wojiri wo biase we. Oh, e die na wohwehwe no ma ayase. Wa din se oba bia ya so kuso motokuro e wo ho. Entumi ense owo mi. Wo hu cheche. Enyefo ne kwasasam de odwun kwa onte ase. Ke na da no beto bisa wo command say 10 million. 10 million. O de amake no sa. Onu ewuro no. Hey. Ahuro ni awo. Sorry. The serious girl no girl bi bejina o ye dede gang. No ka che me so no ba bia ante wo no. Feelings. Pachomba. Awo. Bad luck ni da abre ebusuan. Omi esa mo tie yi. Ese baako ede ne nkwatwa so. Odi tare. We wada mu bi do mu ti me ma me su ka. Kase. E dey na sese obi gise mumu bi di ne nkwatwa so. E dey nkomo a hwemanim na kana ko ewom bi agere. O pre o asema ko fa ba. Wapamba mtumi sitabu kina sa me boni se taw. Ali, se mapampam enye wo hwe, enkaw, enye obibia, ena wudidi ma. On person ko mo de o mu nkwatwa so. O mienu nyina do. O se ba ko ntimi hu da ba ko. Anka ska na ba me ho. Enya mu mienu e na mo so madam fo ne ba ha se me nkum mienu no. Hey. La ilaha illallah. Why? Madam fo na ba ha. Emojina ya na kidu o ma de side no. Sende inde wi abre se de ba wo fa de side a ebehu ya wa. Hwe ne mo tumu na esi ho biem. Mami ato ani brezesi ano si yemu ba ko amfa ne nkwantwa so emi nsen ne ko da bi nsen. O sa je de aboda. Hey! Another boy. Na brena so. Another boy. Na brena. Vamos fa bi abro. Ma twene ho. Se me di meti. Be je a kire ma ama me ma eyi.